Sarbe so here Brena Bono Kono apa how minute adunu ensia pepepe. Sajme wotia na edene ba wutim edene ba wadwemu ne ba ne se obra akwantu dwumadi no ena anopai ye be hye so anopai ye papa Alexander, yes, Alexander the Great. Alexander be a great person. Enti Papa Alexander Kwame Eniapam Chum Boafo. Doctor, Papa ni mode ba wo bobro ni se philanthropist obi an nsem go no dwene manfo ho na bibia no susu se ni so ba akofo di udi a o se otwe nuanu nyina na oban boy kromu a kwa ye different bi o se wapo powunia enti no ena papa free se me ba kroma metini din moi ode ne health center here wo amanone La Constance health center if I'm right and then na no ada ode abeboa East Orange Clinic ya ewo kroni de saying akropon omoka ho touch ma na one na fo bom no de biaba se mo ko hospital amuntinam mo ko clinic amuntinam apomodin yemfani agori ansi ho na no ada ka ya break it down ye tu ani entobi anim ye ko hwe ya ye say beyond repairs ye ne hwe ye eco scrap osan so ne nani na wasan de baako aba ntim no ka say me abosum be nsia eni a ode baako sa be si ho say monye na mo kwa no so masantenam ansi ho Kroma oko La Constance Center ho so a wa ye biaya lawn tennis se obetente wapom se obebodi agiwani sports bia eno so ye ne a ye kamapa ode bia ba ha no so ode boa eno twam a na no ada abrew health chip compound if I'm health center thank you no so na no ada obowura ho ozabi what is good for the goose is good for the gander abrew for so mu hia moa no so okoye mado ye kama anopai yensa aka papa Dr. Alexander Kwame Eniapam Chum Boafo. Chum Boafo ne ringi bell. Minim say di kese pa eyebusia kese pa. Na me disi officer abusia me be hu no na wakono na brabo mu nsem. Na du ba bia ede na doye no so aba abeshem. Anopai ni try ye ene he's been sandwiched by two beautiful women and these are creatures wonderfully and carefully made by God. In fact, me na onyene one. Mama ada fa yeboachi. Yeah, me just me dofo. Yeah, na onyene I don't think akwamu himia ewo okugwa. Ana okugwa ndewu no etai. Ewo okugwa eba me eso etiha anepoi owon papa chidom den ena miniabia udini ye den. Becky Donko ono so oyaresani midwife oji awo ewo abrew health center ewo abrew entwada so heya no pay omna omka doctor ho ombo na chidom den doc anapay yemoachi meje so pacho mpo today wadaroma otwiri amga daroma me hu yibe papa yeda nyankopon wase nanu ada ubaye inimsi unyuma dos ofa ha no asia ye pe saa yire in fact ya yire saa do be sie konwe so na nyankopon chade sabi ansame ko ba bia so mebutu amide menkwe no me banam ne me manfo abekasa dodo na pewone ate na ometie o story san se ade ofia oye onu ame hunu se fanfas mo kensa ade ofia oye no eya ampa omodin bo awo bo se ne we ko person mete o story doc ye ka Dr. Alexander Kwame Eniapam Chumbo afo wadaroma one hina wawo me wa ekropon ha okay wawo me ekropon ha mena wafre no mena ekwanza na me papa wafre no kwakuguyafo nti ekropon ha na wawo me na me ko school nso wa or demonstration primary at the time and that demonstration medal na me fi hono na me ko Ashimota na ni nyina no mena ekwanza da boroma ne moya na yetumi ye enya nti me fi Ashimota no and me ko Legon na me ko Ghana Medical School nti me wi medical school okrom ha no and na wo ye me ko Takoradi and exam and half asini ti me adwuma ho kakra nso na onyame adom benya scholarship na me ko America ti me ko ho no and na me ko ye obstetrics and gynecology program na o kan sande se emia ene nkwada ahoden abata ne apemfo enye nza mia honiema mia honiema obia onyem bibia efa mia ho no
obstetric and gynecology. Obstetrics no yɛka na yɛ awo fam na gynecology no yɛ ɔbea bia ɛnyɛ nyinsɛm fam. Na wodi atum Ricardo do yɛmmerɛ akyi ahwɛ yɛ awde bɛkɔ speed na deɛ kɔna na ɔhyɛ afe bɛn mu na ɔwɔ wɔ kurom ha manyin na me ho na ɛfɛ papaapa ɔmoya wɔwɔ me afe apem ahenkurun aduonum 1950 kyɛ sɛ wokura no woyɛ go coaster wɔnyi kyɛ Ghana saa ne tene ɛnti na hena na moteɛ hena na moteɛ ase na yɛwɔ wɔ ne frɛ di no hena wonyiiɛ ɔsan brom menyin wɔ Chekrotia menyin wɔ Chekrotia woyɛ Cheni meyɛ Cheni Che boy I see ɔhen bɛn na wobɛto no w'ani frɛ di wohu no kurom ha time meyɛ mmɔfra na Nana Kwamfori na wodi ka nana to so abien Nana Kwamfori to so abien ɔnana ɔdi ade okay nti ne pɛs na ɔnana wanam kurom ha boa kuro na ne kuro de nkita ho abɛsi ɛnɛ ɛpɛn so nti wo nuanom a wo maame wo mu no na moyɛ sɛ me maame ɔwo Akron okay na sɛ da bia me maame de me bɔ ne din a na awɔsi agu me so kafra because na ɔyɛ ɔbea na sɛ bi wanim wankɔ sukuu wɔde no ma aware no wadi mfe dunan wodi mfe aduasa anum no ma wo ma Akron na ne kuro nso wui nti ma ɔne ne mma yi ti maame nkuya na ɔhwɛ mmɔfra baako no a wanya wɔ biara wɔ mu ame na mete so yɛsɔm bɛbɛyɛ doctor wɔn aka no de engineers architects PhDs naval officers teachers mama no ɔyɛ ade nti yɛka mmea ne abatan a na ɔka ho bi yɛka nyinaa no da bia meka no maka ataayi o ataayi ne abusuani obiara ne wɔbɛka sɛ abusuani ataayi da efie bɛn mu na wofiri ɔnananom safia so ne he na ɔmo so nyi abodin ne bi tan sɛ ataayi ne bo ne din obiara ka menim no wode yɛ nim wadaroma efie bɛn mu na wofiri obusua pani me maame fam no yɛfi nana yɛ abɔ ɔhene fi okay ɔpani yɛ abɔ ɔhene yɛ wɔ amampro bi okay me maame fam hɔ ne yɛfi me papa fam de yɛfi nana kwati yɛfi wɔ gua no so nkwanta hɔ sɛ woyɛ akropɔn true and true full 100% akropɔn meyɛ kwakwaduam ni thank you very much enti ɛnɛ berɛ a wokɔduru America na yɛ gynecologist and obstetric ne adeɛ a wokɛn woyɛ adwuma kakra a wanada so butu hɔ a mekɔ aburokyiri akyɛ kakra mɛkɔdi bɛyɛ mfe aduanan abien aburokyiri nti mayɛ adwuma wɔ hɔ na mewie obstetrics gynecology nso mekɔyɛ what they call a fellowship a ɛno no yɛ apemfo wɔfrɛ no maternal fetal medicine or high risk pregnancy apemfo a wɔbɛnya problem wɔ nyinsɛn mu no mehɔ na mehwɛ wɔn na meyɛ adwuma wɔ Albert Einstein Medical College wɔ New York na metu mpɔn wɔ New York kakra fan nti wakɔ ahomegye mu yiw ɛne da bi yiw sɛ menyɛ adwuma kitikiti bio na mmom yiw kyerɛ sɛ mawɔ non-profit organization a wɔfrɛ no La Constance Center for Global Health a yɛyɛ nneɛma ahorow pii yɛde boa ɔman no so kasa non-profit a monyi sika non-profit ne kyerɛ sɛ ɛyɛ aburokyiri non-profit no kyerɛ sɛ nea woyɛ no ɛsiane sɛ woyɛ kyɛ nti wontua tax wɔmɛnya wo sɛ wɔnyɛ wo sɛ ɛne ne wɔfrɛ aborɔfo no frɛ non-profit organization nea woyɛ no wode bua ɔman nti ɛnyɛ sɛ fa wo sika bra yɛhwɛ nea wonyae na yɛn tax wɔ ne ade ɛne nti wɔfrɛ non-profit ɛwɔ hɔ ɛnti La Constance Center na ɛwɔ ɛyɛ America La Constance Center for Global Health yɛ ɔnkorabata wɔ Ghana ha yɛ register wɔ Ghana ha nti Ghana ha nso yɛyɛ registered as a non-profit organization the same name La Constance Center for Global Health nti yɛba center hɔ a yɛbɛba akropɔn ha na yɛbɛba ne nkra center ha de akropɔn na ɛne yɛn a registered office wɔ akropɔn ha na mmom yɛyɛ nneɛma all over the place wonderful nti doc bere bɛn na ɛka wo sɛ mabɛdo America ma wɔ New York
media nyankopɔn amadoma bɛhunu kuro no wokɔ hɔ na wonyo bi a wɔni da fam a wanya wo ma biom ɔhɔ yɛ de ɔmanya bie nneɛma wɔ soro enti deɛ ne ka sɛ dabi mefiri baabi na no yɛnam nam kyɛ ɛna ma bɛpie ha enti mantwuma ni akɔyɛ kyɛfoɔ ne saa brom ɛne ahembromfo yi a na maanyɛ bere bɛ ne ka na wofie asesen bere nyinaa no yɛnim sɛ sɛbi afiritiwei ɛhuan a ɛkɔ ne nkyiri na sɛbi ahaban bia nso nni hɔ a ɛte hɔ a ɛma fam na mpanyimfo nso sɛ sɛbi ne ɔhwɛ wo na wo sɛ fifin ɔno na wohwɛ no na ne de tutu nti ɛyɛ ade a me na de hyɛ me mu sɛ sɛnea baba kora aka no wo sɛ wayɛ ama wo nua nti wayɛ ama nti ɛyɛ ade a wɔde wo ma mu a bere biara mu no ɛwɔ me mu sɛ ɛte sɛ meboa me man ɛne nti na meyɛ nea meyɛ no dɔk wobɛkae nneɛma a wɔyɛ ma akuropɔn ne akwapem wobɛkae bi megye sɛ bi wɔkura wonkae wɔwerɛ bi deɛ na wokae ɛne wabisa deɛ a ma menka biɛ sɛ wobɛhwɛ akuropɔn nsuo a ɛwɔ kurontihene hɔ a adami water project no adami project me na meyɛ a ebi kɔ training college wobɛkɔ na wɔn ɛyɛ reservoir sɛ wɔ hɔ nyina ɛwɔ hɔ no me na meyɛ sɛ wokɔ school for the blind a na wɔni nsu a mmɔfra no sɔre kɔ nsu yɛkɔsɛnke 3 boreholes wɔ hɔ na yɛde nsu no kɔ hɔ nyinaa no ɛno nso yɛn ne yɛyɛ wokɔ Presbyterian University a yɛbrɛ wɔn 10 computers chairs ɛne biribiara yɛn ne yɛyɛ wokɔ demonstration GSS a sɛ GSS no mofrɛ no sɛ wɔn ICT center a ɛwɔ hɔ yɛn na mebrɛ wɔn 10 computers 10 chairs ne ade a sɛ wɔn ICT yɛbɛpaint yɛ wɔ biribiara fɛfɛɛfɛ afei sɛ wohwɛ nso a akuropɔn mmɔfra a ɛbɔ tennis la Constance tennis center abɛyɛ a sɛ mmɔfra bɛyɛ aduanan na ɛwɔ mu a obiara wɔba na wɔbɔ tennis ne ade ɛno nso ɛne ɛbɛyɛ nti nneɛma no de ɛdɔɔso afei make a school for the blind yi yɛde ntaade brɛ wɔn biribiara mu afei mebaeɛ no na mehwɛ mmɔfra no wɔte borɔfo ne ade na mmom ntumi nyɛ maths papa nti mekɔtɔ talking calculators bɛyɛ 250 na yɛde bae sɛnea ɛbɛyɛ a mmɔfra no wɔbɛtumi de asua math wɔ hɔnom nti nneɛma no de yɛgu so na yɛ mpa aba Doc, yɛmmra health wɔ field afei sɛ wurɛ yɛ firi hɔ nti na meka wɔ no yo wofiri a ɛyɛ akuropɔn wɔn clinic no yɛn clinic no woka ho bi yɛn clinic no yɛn clinic no because sɛ woka ho akamfo a nneɛma ama hɔ yɛn clinic no yɛde nneɛma pii aba hɔ a sɛ nneɛma a wɔde gyaa wo ɛyɛ delivery kits nneɛma a wɔde tie mmɔfra kɔma wɔnyɛma a wɔde tie kuma yɛde bi abrɛ wɔn vitamins yɛde abrɛ wɔn nkongua nneɛma a ɛte sɛ wɔde store files ne yɛde sonogram machine ti ɛne de yɛayɛ pii wɔ na no so brɛ mo de kaa bi baa yɛ sɛ mo de bi abɛhyɛ mu wɔyɛ no wɔsii clinic no na kwan ne nye nti na nipa kora nkɔ hɔ nti mebae nam yɛ sɛ sɛ te saa deɛ yɛntɔ van ma wɔn na mfa ayarefo wɔ kurom na de wɔn kɔ yɛhwɛ owie a na san bɛsi yɛhwɛ owie a na ɔsan abi nti me ne wɔn tena ase ne adwo nti yɛkɔtɔɔ baase no bae wɔhwɛ so yie no fɛfɛɛfɛ na edu baabi na kyerɛ sɛ ho agbo nti wɔsan bɛyɛ sɛ yɛbɛtumi aboa wɔn a nti sɛnea wokan no bɛyɛ bosom asia ni ɛna mesan hwehwɛ baas foforɔ de brɛ wɔn a ɛyɛ sɛ adwuma no still ɛyɛ sɛ adwuma no ma wɔn Doc, na no yɛte wo nka wɔ biriw ntam maa mete ha n'ani abere ɔnom sɛ wɔ foundation ɔno nso de boa wɔ ɔkraman mu hɔ na nde na ɛsi wɔ abiriw health center wɔ America nti yɛnya prenatal vitamins na prenatal vitamins a yɛnyae no na ɛmu yɛ sombo bɛyɛ 2,400 bottles nti yɛde brɛ ɔkre division nti mmea a wɔnyinsɛn wɔ ɔkre division nyinaa no ɛbɛtumi wɔn nyinaa bɛnya bi na vitamins a yɛde baa no nso ɛyɛ vitamins a wɔyɛ wɔ America nti na ɛsom bo paa na yɛde brɛ wɔn nansi ne ɛbaa ɔkre no na mede bi abrɛ
Equapim North and so last year. Ngabe bisa say na yan so yama na nyenyemo. Okay, dog ko You into last year say a mampong Equapim North and so yeah the vitamins no. Ebi bre warm. P bre warm. FA Mampong Hospital and so the equipment bre warm near my water share. Now what ka ye na e oni hena? Say me non-profit organizations bibia no utumi bisa unamfo utumi bisa companies in America utumi just say spearhead you try to lobby and get those things using the non-profit organization no but ni nyina nso pg na manholding so say but what the man ba ha bo ho a we na say yi di ba me ana me yi na me de ba enho ka nyina ye ngane yebo dabi wo de bedru ha wi a ye won panifo policy makers any akandifo bi ti say MP ti say MC ni ade ommoa ma wunyi let bi na bi ye mo asamoa ne ma ye fiase no ye hwehwe sanka ebenya samoa ne bi na mom na ye complex process inti ye say ene ye ba ye nga ibe ye nya de na ye de ba ye no bi ani cobra bia doc na ne koba ni say ye de niema 40-foot container of medical equipment by. Wow. Now ye the buy no, you're consigned to the Ministry of Health because inti everyone will ye no fefe na what the near man call tema storage. Inti nefe to say a nipa na what call tema ho kwahwehwe nia eye yende nia enye yende nia de wo bua yen nso ewi akire no na man ya kodi aban mu na afi mu na say ye matewase inti ye say ye pe masumi bia ye bepe ye budget na be ye the clearance bibia beka ho inti ye ne saa no bibia course fefefe a eba ye nga yi bibia na ye de aba no ye no beto aso na dwumadi we di diru ba bia ye twen so ne akohama so na akọ confirm ne ma ya wo kan bi enti me no ka se wo de me ma menye ayi mental kamaka se tie eni se obehunu ne pa ko ka se ya ara modi asa e mo ache yeah umpo today erade adon ne ho ye yo doc wa hunu pa ko ka se pacho ah menye hu ye bobi bi engbodi kabibi se obehu a uni abia efima babia wa fa se Emilia oh Emilia ohini opoku ohini poku doc na wa fa se bia Emilia umpo today erade adon boko wa fa ne ya chi na tena ha yo matenenka onye boni bi na brabo na etie na brabo ne so de ahwesude ene asuade de ahye hu nkran den na beka fa wo fa ho freeze wani fie de hu so wo fa ne Dr. Alexander Kwame Eniapam Tumboafo den na beka how proud are you of him? Tell us. Mekase me hu me wo fam frabre mu de nanso metna me ne na nchen enti minen se menena meni nyina no otete won ahobrase okwan a ofa atete won no enne enya me won wa se me wo fa watu ne ho ese wo se obua afoforo e se di se wo otema bi ma nipa afoforo wo hu se bi se ehia obi a won so ese se won so fi wo mu ebu ne mu de bua no enti me wo fa de meka se oya adoy bebre ene me awu make the bre near my hospital ne nipa bebre enti meka se me offer de me a obeye de aboa afofofo ene ne ade a ehia ne titiri na eda na oka wo fa pa se wo fa yamma wa we do of mamu anka me bia nke be ko wie me ka bibi personally na eda wo fa se ne enko mekase me ofa abre ne mere nyina no opese ohuni a woreye wo wa abrabo mu nti no obefre bisa Emilia school to then na otaka bo fi say are you learning hard or you are hardly learning BBM no yen adesiemu
ɛne yɛn abrabɔ mu no ɔfrɛ ma ohu sɛ biribiara rekɔ kan nti megye di sɛ afotu ne ɔkwan a ɔfa so ne yɛn kasa ma yɛhu sɛ biribiara mu na ɛsɛ sɛ yɛbɔ yɛn ho mmɔden na yɛkɔ so abrabɔ mu. Enti kabi kyerɛ ɔfa wakoma mu tɔn dɛn na apɛ sɛ abere nyinaa wonya kwanya bɛka kyerɛ ɔfa ka no biara nti bi ɔtie ɔfɛne apam mɛkɛ sɛ nyame nhyira wo na ɔma wo ahoɔden na kɔ so nea woakyiri ase megye di sɛ yɛayɛ wɔ faase no ne wɔ faasewa no na yɛbɛsua biribi afi w'abrabɔ mu no yɛgye di sɛ yɛn nso yɛbɛsua na yɛde w'anammɔn so sɛnea yɛbɛyɛ a yɛn nso yɛwɔ mmoa bi a yɛbɛtumi de aboa afoforofo na wɔn ahu sɛ abrabɔ no anaasɛ yɛn nyinaa yɛn abrabɔ no ayɛ easy anaa ayɛ yie ama yɛn nyinaa nti mɛkɛ sɛ awurade nhyira me wɔfa na ɔma no ahoɔden na ɔnkɔ so ne nea ɔreyɛ no. ɔfa dɛn na aka kyerɛ Emilia mese meda no ase papaapa na mmom meda nso sɛ nea yɛyɛ nyinaa no ɔhui na ɔno nso ɔde rebɔ ne bra na asi ne yie meda no ase Emilia ɔfa da ase Yeah. na sɛ ɛfi bi aba sɛ papa dada dama sɛ ɔfa da ase na ɔwɔfa no Dr. Ni Apam deɛ a ɛnkyɛ wo nso bɛnya forever ne bi ɛsuro yɛyɛ da ase adɔba yi enti Dr. Kwame Ni Apam Alexander the Great ɛna yɛn nsa ka na ɛne di nkita ho yi na wɔfa ase Emilia ɔhene opoku ɛna obɛdi ne wɔfa ho adanse enti ɔfa America wadaromo oyire ne wo mma wo nuanom ne ade ka ho asɛm sɛ bɛma bia bɔbra tɔda na obia ka ho tɔda nso a na ati bia bi ɛti sɛ yo America me wɔ no wo se sɛ bi ɔbɛma bia no wo betum pɔn na obia wɔ akyi nti me ne me yere ɛne me ma ne wɔ hɔ me wɔ ma ba nan na me ne me yere ne wɔ ɔyɛ kroponi yo me yere fa fie kropɔn a ɔno ne maame koraa nso wɔfrɛ no boyafo ane sɛ wotɔ akropɔn mu no deɛ wansɔ real dog sɛ wode maani ɛna ne papa nso yɛ ɔkrani wow enti yɛbɛkɔ mama hɔ na yɛbisa no baako mmienu ni asana ba nana ɔnyɛ ne Yes. ɔnyɛ ne one ara wode ɛhu ade ade agye always glowing said the German remember 12 but you're sitting about 12 me na asifi another way we do know me tie Dr. Chi any saying mami nchia okoma for first I hope you say obi tuning in the name tie na ekosi enu echi de so be chia ko o ma hema ana ma wachi o na anu mi hia o mani ji bebre you senior doctor kano me lucky na ebru for frame so wo mo ye ne makakra bi na memra me kono na minim de kamempo me nya akọ na mso nyatwe me me yatwe me a ti bi kodu ho na che se ade fefe koso ne ne doctor di fi abrochire aba obeya ama wo fa apemfo se na wunim no so me ne me aba ha abeka apemfo wo mo asitire mu kopem se wo mo bewo ene ne ma wo mo be ya ma nkwala no na nkwala no sebe wo mu because I ade ankwala ewuo wo soro pa wo Ghana ha enti why na me say rade me das nya da na wo sorry a wo be lucky say de ne mai na doctor wa ha na edwuma wo die so no fakesia fama ne apemfo ho de ne mepe say ye be hye ne nu nyama me ne beba na onyamre kakra no no so wetu ema no apemfo titru ene ma wo no fo se de am behwe mofra no na mofra na gina na wo manyi chense ye wo ya obeti nyame ba okofia 2 days or sabofra ne wu enu titru ntina me wa anapai yɛbɛda ase mpanin sɛ deɛ ɔforo dua pa no
ɛna piano ɛna saa ne mpanimfoɔ korɔ no sɛ aboa no kɔkɔkɔ ayɛ nti ɔno wadwiri sie dr mmɔden bɔ a wɔbɔ nti na no ada ɔtwe ne bɛhwɛ ɔkraman ɛna nso so wabɛbɔ n'akyi dɔm yɛda ase ɛdeɛ na wohwɛ nim sɛ dama biara dr nya kwanya a yɛ a wɔsan to fa hɔ na ɔmfa mmara san sɛ Oliver Twist ask for more. And it may be sacra because Nancy and when we changes kakra walk cream in your district, no. And now one day a Ukugani de Ubeshe a brewase. And now one can say, Yenye de Uni Ukuga, Yenye chip compound. Said the bear near Manka Cranka Cran, who he has say. But Health Center, Well, my ain't you know, Yame do make a crow, he so calm and home. Ye chip compound where Ukuga or my side a use. Enti mi share doctor na msi doctor. Mi wo chip compound where we go. Enti yeni nro niyama bebre enko ye wo ho. Enti se da choba na wama we ni aba. Ano ekonfa no chikro kwakra so onim ho. Onim ho kra chem. Echewo. Aha. Enti o ma nanim ra ho na sebe. Ni a oye no yesu ye nya ho mfa so na eku asofo so hu se ekropon for nye ekropon ko afo pomo ye ma ekwiapom nyina oh yeah yeah da say emse doctor atna ma nso watwe ni note no atwo ni nyina odi nyina to okope ebe ma no Antiness miss is it donko yes yo nso anopa wo ha on the day mechia etiefu nyina chuben abribi no ma anopa de eye na ase na ye de ma doctor say fie bebre atwam mmoa a ya wode boa ekropon ne ebru ekuapem man menkasa ni nyina emu delivery parts a wode ba emu nro emu doppler machines a ye de hwe apemfo ye de tie enkola no home enye onu edu ba bi krampa ba ku bi na SS ba bi edi tuo mafu na enu de se de atwam enam na ness ni ti so asama to od ni nyina is what for ya bi aba no mafukura yo mo ya is ni ti so I say obi a to di Joshua na it is na or the to so mi a he say doctor the modern one bi aba sa nti no de sisu a enye pemfo ne ya but on pemfo no so da ho no de wutie no ono so te because say eye noise but ba kuna na ye de ya so to so ne de midwife no nko na mete say meti yo say manti yo me say mate but we ne de say meti a opemfo no da ho no ono so te titiriu say omukunu no madi omachi aba eye na ya ahomka pi mom because omukunu so hu de koso oti akola nanka nti eye enase ena yede ma doctor say oye yesambo ano I see Penny say Oliver Twist asks for more and na me nua ba na ka no say the doctor on the asede ba na dama bia okwa say na me kan no chocho note no na odi ahyem di doc onkwa waseda ena etwagoi say brekwe di fatana na efata no akono enti ye hwe ni say baby ya duri dama bia okwa de na ehwe anim many nana edi nkomo na many midwives nso edi nkomo enti mekwa one list a wode ba me no medi hujuma o medi hujuma over the years enti mekwaso edi hujuma they say me wo institutions a what to me boy yen na wotie ne wo hu ne aye enti wo kobisa na won so wonim se wode mawa wode ba biribipa enti me kwa medi ni nyina huduma se ne ade amaye no biribiye mu no na pembe grade me wo America kra wo mensa so ya metumi edi hu huduma mo yo doc ye hwe ni say abra wunyi wa kropon no na hina na abeka wo classmate fu teacher fu no hina na abeka o ye mufra no se na meka no na me maame obre kakra nti teacher no pi boya ye wo hu se ye mufra bia ye betuma ye bibi nti teacher no pi pencil wo beto ama wo beto notebook wo be nti pi wo meka ye teacher no me boding na bia morin kai wo bia ya classmate fu no what and we kai cuz ye teacher ina ye wo class 1 ye teacher wo fra no teacher Newman yo papa Victor Newman ne papa yo abusu enu menim se ni papa ne ngana ba na wo abusu son papa ye teacher ni entenye me wanwa yo Newman Mrs Sansa teacher Hansen ba ne kura mo no
yɛn teacher baako a wɔfrɛ no teacher Agyei ɔno yɛwɔ from 2 a ɛte sɛ yɛyɛ common entrance no pɛyi sɛ mmere wɔ yɛn ho weekend no wasua yɛn nyinaa kɔ ne fie na wɔkyerɛ yɛn ade nti na ɔyɛ yɛn papa no yɛ kuroponi ɔyɛ kuroponi nti edu bere a te sɛ yɛyɛ common entrance no ne class nkoa nipa 6 ne pass kɔ Achimota distinction wow nti na yɛn uniform koraa wow wɔfrɛ no teacher Agyei wow yɛn nyinaa obiara bɔ ne din teacher Agyei o mate fo no kai bi oh you papa sɛ bebia me ba me no wɔn dingita ho pacha bobo bi din na no ebi ba ha ebegyina wonam teacher baba wɔfrɛ ɔyɛ wo teacher baba wɔfrɛ no Glennis Rabero Aye ne ne din ankasa kana foforo Glennis Rabero Aye Glennis Rabero Aye yo ye mo fra na san wɔfrɛ no Amoako wow wow yo ndi ana mesere won na me de ne marang na sere won sɛ o jampa korobɔ sɛ Amoako mra ne no yo enti me ba na me fra no jampa korobɔ sɛ ni asere wo sa afei ubetwe a Mr. Opoku eko junior school no Opoku na ne ba wɔfrɛ no ED okay ɔno nso yɛ me classmate ɛna Kwaku Hinadu yɛ me classmate ɛna wɔfrɛ baako sɛ Felicia Anof ɔno nso na ɔbɛyɛ headmistress na me classmate wɔdɔɔso Kwaku Budu na yɛ baabi bi mu no ono dikita ho behwehwɛ wɔn akyi kwan deɛ dingita ho wow mo brena school ti sɛn ene o hwɛ sɛ ne nneɛma ti japansam mo president today o yɛ mmere sunde na o teacher ne bia yɛ wo papa enti yegu hɔ sɛ yɛ nuanom na yɛ papa nti na school yɛ dɛ yɛ ne obi yɛ nkontɔkwa wɔde kɔ school a wokura wo ayi krakuro a wotumi bom na wɔde bema wadamfo na wɔde di krakuro no nti na school de na ɛyɛ ma yɛn because na ɛte sɛ wo maame anaa wo papa na wɔde kɔ ne hɔ nti na school yɛ dɛ na mo brɛ so no odwura ne net sɛ o yɛ mmere so no na odwura yɛ ade a abusua biara twa odwura nti yɛn agya no ma no wɔwɔ nkura no na wɔrebɔ odwura na yɛgyina kwankyɛn na cars yi lorries yi ba na yɛtiatia mu nkura sefori bo ana aka ho bi yɛsane no kora yɛ ɛdɛ soronko ɛdɛ enua car no arrow glass sɛ piesa banchini eja ne ade krasi for na bo na obiara ne agye nti wɔba na aduan a wɔde aba yɛkɔ yi ne yɛde kɔ fie nti na obiara twa odwura ne bi obiara twa bi me no kɛsɛ ya obiara bɔwura homa mu yɛhwɛ sɛ wɔbɛka nipa kɔ akora mu akye ya onia na wo mu tedan me mpom yo na wo so erade na hene erade na hwɛ yɛn so yo nyabuta kakra mpacho wahu nipa kɔ reka sɛ o ya hunu mehunu ding ni ma papa but all koso kasa na beba okay yo me mo me mse obri bebre wo fa ase Kwaku Boafo Kwaku Boafo yo after wahu voice Kwaku wo fa ese afede wahu voice no Kwaku dana person kafa wo fa ho kyerɛ oh I think say you're dropping on line now drop it you better say benya no ofrefi America no America na owo ya ene opeso udini wo fa ho adanse ya wo ne ase esa beka no na ono so aka no beka enti ebra okọ Achimota no dok okọ house be Fraser house and say okọ house be me call Achimota no na me wo Gadgesburg house yo o mate for no ka bi o ye dos kakra beti nia me wonga me no mfie kropon ha kwende na ye wo Agyei wo ho ampem daako ayi baba ene ba ko friend na Maki Rabero on so kwa Achimota ni bi yo Rabero aye no kwa Achimota yo fo ba ko ampem daako ena ayi baba ene no me kwa homa so ba gina Achimota ho enko ba bia forest wo de gina forest na nim ho enko ba bia akra yesa mo achi ya eja na wo mu tedan
Nyankopɔn ene hene wofa wa ha ka bibi kyerɛ ndɛ na apɛ sɛ woka de fa wofa ho ma mansa nyinaa te ho sɛ ne osite kakra betuma ka ne sɛ yɛyɛ mmofra no yɛ ne ma me net oh unfortunately we've lost him okay wasaba yenyin na ansa na yɛte doctor din na abiribi a ɔbɛba Ghana no na ɔbɛba ne ma me nkyɛn no ɛsiane sɛ yɛ ne na ɛtena nti no yɛhu sɛ na ɔte na ɔyɛ na ɛnyɛ yɛn ho a because na sa na ne ma mete ɛfi sɛ na si a yɛtim wɔ ahemburo mu no na ne ma me nua aduan a ɔsoma yɛn ne akɔka kyerɛ nkɔfo no ma bididi wɔ fie hɔ kura ansa na yɛn na yɛwo fufu na yɛn nsɛm yɛn yaw no yɛdi bi nti no adan na ɔyɛ no ɛnyɛ yɛn ho a ɛm sɛ wɔ mu gya ne mu ne ma me ti ase no na adeɛ ɔyɛ ne nti no ne yɛbɛtumi aka kyerɛ ne sɛ ɔnkɔ so nyɛ na ne ma me akua nsa adɔyɛ ɔyɛ no ne so yɛ nti nyame hyira no na ɔma na hoɔden na ɔnyi nkyɛ na ɔnkɔ so nyɛ asena obekọ kra no ense ho de mu ni adagye kra na doctor nkasa no den na apese o ka kire free wa kuma mu pa se o sitis na okay na ma me adoye ene ne wasom na den na abeka kire no free wa kuma mu one on one doctor dey be say ya adoye me the personal assistant no me nti no niema bebre o ya oni mi susu ho wa bisa me kwaku odwene ho dan mi so dada yeye ne se be esane se ona odi meja kwamra bu afade nti no sese no ye meja preko penti no oye bribia charity oye ne ma ode be tete nyina no ona medwene ho so kwaku me pese me yese kwaku pese me yese kwaku pese me so daddy na adedo wo ya insira wo so nti no oye no me particular de anya me ho because he was born for that and say every time piano so obeya adre no is paramount say not idea dan no so person oye no na adwendwen nyina no say he want to help into no na meka kire no say oye ma wo ma omu nibi no oye ma urade into urade so behwe so na wasira no na wa menanyin ache wa asase so na isira no so bi abeka ne ma to say yen no mo nti ye ka ne say daddy koto ye na nyankopon o ye ma urade onye manipa akra ye beda wase ban obekọ no beso papa so ebia no bibi obeka kire akra oba no se nhira bebre o se nyia nti de na aka kire no o ni ameka ne say mani age na abrabam ene senior ono nso oyefa because ono nso ne ma oye ngeten meteni nyina nti ye nkoso na yemfa yanga win mom na ne yebetuma ya amoma bia yetuma ye na meda na senso akra ote mate papa eni afam eni adafai aja yedase yeah meso meda mate papa all the best thank bye you bye. very much bye adafai akra twumboafo eno no so kwaku twumboafo we de kwame wa hu wona obano no wo de kwame yo kwame twumboafo ena ene ono so abedi papa ho adansi ednia wo achimota abraham ko ye na wo Gadgesburg house na etese wo ho ye ko achimota no say obi a wo fira kropon na wo gina kwa ho gin krasefo na baigre da kon na fidie wo ka wo ni tia na achimota sa na etese no achimota no na achimota ye for esikafo ma nti yenga yefi sebe nkurase kwa na enye yize kura nti se wonte ngrangura na jeze wonye nipa but ye dia hu koshiem je ne den hu brase ne den ne ti se wo ye na esane se sebe yenga adwuma bu nti ye dia nga adwene na ne won boso nti ewi akire no ye nipa mere fi atmota kura no Gadgesburg house na many house prefect wow na ni nyina mu no me na akuansa cause bere bi wo ha school fees kura na onya bintua mayen nti wo ha na won pamwa ko fie se koje school fees me ba
na medi n'akyi wɔ gua mu ɔtwitwa bayerɛ na mete akyi tɔn wɔ gua so saa wɔsɛ kwa mefa ha kwa meyɛ sɛ na bɛyɛ naatwe abien na wanya sika ma na wo sɛ wasan akɔ na wokɔ wakɔ na kyɛ sɛ bɛkɔkora deɛ ɛsua deɛ bɛyɛ na wotwe me no agu akyi wo ne wɔn akɔbɔ so nti obi ka kyerɛ mo me kurom sɛ neɛ wafa mu no ɛka ne nko anka ma obi amfa mu bi megye sɛ ɛno ka ho na ɛka ho sɛ kɔ so yɛ adɔyɛ no sɛnea yɛfɛ mu fa nipa boa yɛn no ɛnti sɛ woyɛ yie a ɛyɛ wo nko adeɛ a ɛte sɛ wotumi boa sɛnea mekan na ɔhwɛ wo na wɔsi fifin ɔna ɔhwɛ no ɛne si tutu sɛ bia me brɔng so ɔsɛ mewɔ mmea mpanyimfo bi wɔ hɔ a bosome biara no kakra to ma wɔn kɔsɛ yɛ mmɔfra no wɔhyia wɔ a biribiara ni a wɔn so hwɛ wɔhwɛ wɔreyɛ biribi kora ni a bɛsuo wo nsa na ɔde wakɔ fie ne ade nti mekae papaapa mene yɛ santewa na na ɛsa nom ne ade kyɛ sɛ obiara boae na yɛn nso yɛde yɛ nipa sɛ wotie a afei na wode wafide no ato hɔ a Dr. Alexander in fact ne di no kora akora ka ho sɛ yɛde akora no to nkyɛn but ɛnyɛ no saa akyemotani biara ɛfrɛ no akora nti Dr. Akora Alexander Kwame Aniat Pam Chumboafo ɛna ɛne yɛsaka no ɔno ne executive director ɛde ma La Constance Center for Global Health ya ebutu New York America ɛna ne ɔde branch bi so aba ne kurom a ɔsɛ bi mi fa nsi nkran ɛsɛ santini a wakra bebi aba habo oso beto ɔsɛ bi yɛ kɔ Kumase sɛ ka na opa obetwi saa de akɔbo hyɛn kɔde nam asokwa hɔ mewu sɛ wabeduru ansa na ɔde ama no watɔntɔn ma habo enti ɔso de beduru ɔsɛ bi me fancy nkran is legon mo ahode metim de asi hɔ metim de na mediko si akropon in La Constance Center no Ghana de no akropon ha enti opɛ so bɔ tennis abɛba ha na wabɛbɔ opɛ ba bia da dwodwo ho ade oba akropon La Constance Center na no ada oba bɛbɔ a clinic is orange ɔne kokɔduam ne na fofo ne ade na no ada ɔde atiasi ɔkrɛ abriu ɔnso akɔ yenko nga hɔ papa akɔmɔ mu nuru ne ade sɛne ɔkɛ na no ada nti ana woyɛ nurse ni na oti so a enta ma nyemi do life no sansa woyɛ so okosusu oba akola ne home na otini to saa tete do plan so a na okopra akola no nti ntantian sɛ Miss Donko no ma ne nitine so sa or the modern one aba e to so a pin na enane eti na gya na eti na nurse ni so hwe na aye ne je kama ni nema hodo bebre ya waye e dia boa eye mpotama enche me nema beka the most ho nsem kakra sanse himself say okọ the most onanam hwa na odikopie achimote bedi won komo na sana no etwa ho kakra na ye bape na ye beka demonstration ho asem kakra bi na yati afri ho na yati free akopon anisa Sankofa ukofa wonchi dwumadi a Okoma radio 97.1 ne akwapim kwi munim difu bi ato kasa de rebetiatia akwapim kwi yare tonsum no kenkan me wɔbɛkenkan akwapim kwi nhoma na waye mu mpensempensemu kasakwa mebusam ene kasasu ahoro akenkan ne ntiase ukuda awia na abia ngosi na abiesa memene da anigyofa no nso ngosi no ngotwe amane aware agoru ahoro abedinto opɔw ne ade Joda fie awia no ngabie nkosi no ngabiesa ahwɛ egoru anwensem ayan ebisai ne ade sankofo ukofa wonchi omebia Abra makoya shopping waba sese de edigia befie eti bachira hodo What? Mirror. Yeah. Eyisa Medulac Herbal Tea. Eyisa Opinto Herbal Tea. And Eyisa Minta Herbal Tea. And on the shopping no. Hey. Now who me saying? Hey. Herbal Tea. Eye ni jedie. Sana wakachire me. Na wo shanta de apuskelenke di wa ha mo ne sa I am aware no. Bo life na se yare se widie mu a. Na se wo nuru ba bia na wo babro amo no. Na me so abakokora amo na. Eno na wo pe. Eno so de tofe akwa. Enye menom Eyisa Herbal Tea. De bia enyini ache. Afa na wo kasa yi. Eyisa Medulac Herbal Tea. Wo de tunsu ehiem kakra na adwoa. Na wo de wo kakra frem. Emfa America na sugar nka
ho no anom no saa uti pow gaga eye migraine se stress kura na wabrɛ na ha wo a ɛbɛdwo fam ama de wo ye no wadwena koso no waye ne yie ama mogya no so apompe yie obi kura no wo so no eye Parkinson disease ana obi kura nya brain tumor ebejai Eyisa Opinto Herbal Tea nso Eyisa Opinto Herbal Tea eno so fatu nhwehwem 5 minutes bi achi na wanom no saa emfa hwemfrem ebe boost wo immune system ɛwohoro wo liver any kidney no ho pa na mo ahodene da ene menu chef football match na ka be hye bi pa malaria fever typhoid ene jode sonso de ho etwifa won so kora ene won so yire wo ho nanom na firi se me kyewo a me njeja me ho ene wo de abewo na yewo Eyisa Minta Herbal Tea nso e check cholesterol blood pressure and diabetes ye man nyina empa fie hada debida abusia ne nyina benum bida our pharmacies herbal and chemical shops dodo a Kwayisi Christian Herbal Center ewo Eyisa Suhum Kofodua Main Road from 0244 413 247 and 0248 152323 Eyisa Herbal Tea numbi na wabehunu ensesa ewa pomudiri mu FDA ahwehwe saa ejadie nkrato yi mu agye atum se eye fellow Ghanaians Akuapem Raba se menka nkyere mo se what the controller loan e dia ba ma government workers nyina emfaso wo saa bese hu ne se ensihu e wo hu no ye ketewaa bi sika dodo bi a wo pe bi anso nsa betumi aka na fe nso umre ho kra na wo saka wo sika no se wo account anase wo ni account wo sika kra bia ho no wo nsa betumi aka bese abaya adwuma e fo saka mo de aka private sector yeso ye de scheme loan sa loan we e koma private sector workers de hia ne se wo ye adwuma wo private sector ya ne wo adwuma panifo no bedi sawoso na yatumi abua workers no no musa ka loan bi Akuapem Bank nkura batani bi wapie mantem ene nkrapopini mantem na emo musa wohia ya frɛ yɛn ɛwɔ yɛ headquarters ahoma so 0501 689 826 ana say 0501 689 849 Akuapem Bank, your financial partner with flexible solutions. This morning we are fortunate to have our father, our brother, Dr. Accra Alex Kwame Eniapam Chum Boafo. That's the medical director, the executive director, CEO, La Constance. He's there. In fact, the bottom line is he's a philanthropist trying to help his community to also enjoy all the goodies that life can offer in his own small way. And we sincerely appreciate all his effort and gestures. And I Dr. Kwame Eniapam. Odi akraka on the eyes maybe I did cry. Ono ne yensaka na ye need kitami. Oba so na ye mame Fosidonko and I didn't day. Becky Donko boche den midwife ya woji awo ewo Brew Health Center ena nana anyene one was say yi but the yi adende onyene one still number 1 mame so eye akwamu himia ewo Okugwa ana ya emdewu Okugwa konfono esem de konfono chene so hona mama so wa ohwe nipa doctor ye na odene ho abono odene tuma no ne oboya ama ohunu mia ye obetimi de mwa no
ebi akɔ ɛmo ahia ne ade nti ɛne doctor ɛna yɛ celebrate no waka bisibro wi achimota na ofiri ha na anu ada na wɔsin kurasefo no fi ekura bo dwira sa mate bo chairman ewura kisedo Donald friend Branto wɔsi manager sɛ kurasefo no ba ɛno no o mesi sa ho na asamato ɛso begyina kwa ne ho na arrow glass Bedford ne de omo ba sɛ omo no mo na kese no wa na ko high car no e de bisi wona bisi afo no ye fa ne afa uja de na ebedi na wotwene mu ene uja na obi bia sabre so ne okonwa akonwa ne onwene kenta akoto na tare obehye ene ne mpaboa ne ade so da ba ko forudia eze unya sina ye de gym classifo na bo eze ojana ba kroma ede na doctor so eka wasem ye kwa homa ne so na ye bo we pa na ye ban doctor beka the most brand no more demonstration no na etden sabre na emsa brofo ene wo ho no ne ade nti no mo ho no na also to say line so doc ayi ene mentor no nye doctor mentor teacher for na me nyoma mtayo mentor sa ya o me yenkwada no nti yenkwa homa ne so doctor is it Legon, right? Dr. Legon Asante. I hope I got it right. And I want to Doc, Oti Eka and a pay Yamawachi. Metamonka. Apache Yamawachi. Yaura. You name today. We Yadanyakopo say Dr. Legon Asante and Dr. Alexander Kwame Aniapam Chumbo of the engine and Nidi Kitahui. Wadaroma. Kita bena wona ntem mamenya nsakrebi me din Legon ka ho yo ofra me Dr. Kwame Asante yo na me trade wo University of Ghana Department of Political Science that's it we that's fache that's so yo bacho ayankofa ben da ne doctor nsem ntem anya me yonko me wofa wofa ene no yo wadaroma kanu wasem kakra kire den na wofa what den na enkrofo ehu nipa ban a oye wofa wo friend no your friend wo fa ni apam onke ni apam na oye ne mame emma oye ba kunu ka akunu nai na ono na otoso esong yo oyobi a se wo sa ahobrase de oyeketa anka obi abenya biada so yo obra no ho ase na abrabo mu a minim na se oje na wofudi ne mama ne papa ne titiru ne mame eno nkire se onye ne papa nzu ni yo oje ne papa di pa na ne papa wuntam na ne mama gina ho hwe no akwani ase nyina nyene nkoa na nuanum nyina ba kono no ne mama de ni wiase ade nyina de hwe no se obko suku na obeba abebo brapa na wahwe abusia no ofai owie suku no ko suku ekopon okwa achimota ofi wono okwa University of Ghana Medical School efo ko ebruchi kotu ya na edwuma na adisua so no sanko ye adwuma wo ho wa ye adwuma wo ho nfi bebere ni watra New York kura be 42 years na ne ye de wono ho no se ne di kan odi mabusua pa ofi abrochiri ba na otaba brano oba onam afim abusuafo afim oyi mo tren oyi akwesidan se opeso tio bia ne nkoso ya orebo nkoso ya rekoso na abrabom nti otumi hwe asomasi se upeso ko school wan ene kona oni oyi nkwakasa to de bikura onu kora ne tua na mon abusua no mu no nipa bebere wo ho a wasuso won sade won akọ school enye no nkwa ubo menma etuhu achede sunsun bi wonimu a che watunu hu esi wo se obebu oman enye kropon mankwa enye okuap man baby a otu nani a obetuma oboya ubehu na won abeche nuru won abeche hospital niema regional hospital to be oba betra de University of Ghana Medical School na ne de was answer bu mu nyina oya no kwa onye sika bia
ɔde ne hunu ato hɔ ama mansan ho aba afɔre ama mansan mɛka no saa nansi ofi aburokyiri bae na ɔnamadɛnta baabi na ohunu sɛ maame bi na ne ba te baabi a wɔtɔn ade na ɔno nkɔdi nkɔmmɔ no hu sɛ abɔfra no rekɔ skuul wawura abɔfra no skuul nneɛma mu akɔma no tablet ama ne sika wɔreyɛ sɛ na wɔfa no onipa ɔtene sɛ ɔwɔ bi a ɔbɛma wo na yɛhwɛ no ano ɔbɛyi ama wo ɔna wobɛkyɛ na yɛ mu ye afei nso odwen ɛnyɛ abusua nkwa ho ɔman ho papaapa ade biara a ɛbɛboa humanity ma menka no saa sɛ ɛbɛboa nnipa asetena mu no ɔte nkwa de a ɔbɛdi ho dwuma nanse a ɔkɔ abiru na ɔkɔkyɛ nnuro a wɔde ma apemfo na ho nneɛma mɛka nea wɔn na mayi nea wɔn asum ɔyɛ obi nso a adeɛ wɔ no ho no sɛ onyame hyira na adwene so paa sɛ nwoma de onim paa na adwene mu dɔ na nea mepɛ wɔ no ho no sɛ wona no kasa biribi a ɔyɛ no ho te sɛ service onim ne di nkora akyerɛ wo na atie wo na ɔne wakasa nea mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ ɔne wo kasa sɛ ne tipɛn so nso ɛnyɛ wo tipɛn koraa no mɛwɔfa no ɔnenam 70 ɔwɔ ne 70 plus a ɔkɔdi bɛ 80 nyame mɛyɛ no adom ama wakɔ n'anim na ɔde ne ho ɔbɛba wo level na ɔne wakasa fɛfɛɛfɛ kyerɛkyerɛ nneɛma bi na wo nso wote ne fɛ woma ho kwan ma wo ne ne di nkɔmmɔ me ne di nkɔmmɔ te sɛ nea ɛyɛ me tipɛn yɛdi nkɔmmɔ no wasɛne whatsapp bi aba ne yɛka ne yɛserew saa ntene ɔyɛ bi a ɔbrɛ ne ho ase na ɔne yɛn sae so afei adeɛ wɔ no ho no sɛ ogya ama ne di papa yo hello ogya ama ne di ama ne ɛyɛ ama ne pa ɔnto nkyene ade bi ɛyɛ ama ne wɔm din to ɛyiyɛ dɛn biribiara ɔwɔ a ɔte mu studio hɔ yi nea nkurɔfo nim no sɛ ade a wɔfrɛ nsɛ mmeran ɔbɔ papapapapapa ne ɛdɛ ɔbɛbɔ mmran kakra ɔbɔ mmran paa ɔde kan ato amoako mmran bi wɔ ha koraa ma mede ato me tirim ɔbɛtumi aka wo papaapa sɛ woma no kɔnkɔ wɔ hɔ a mɛka kɔnkɔ a mɛka glass wode nsa gu mu a obɛyi mpahene bi ama w'ani bɛgye ɔpaama ne ɔsa wofɔntɔn from na agori a ɛda no kɔma so ne densɛm yɛmfi agori a ɔpɛ papa yi ɛnyɛ no nkoa ɔpɛ nnwom kakaaku nnwom ɔpɛ adɔfo nnwom ɔpɛ kantete paa ɔkan nom waba ampadu nom waba nei mmerante no ɛno ne nkakaaku nom ne saa onyina nom ne ɛyi ramblers nom no ɔwɔ otie ɔrekɔ adwuma a wɔ america ɔbɛka kyerɛw ɔwɔ ne kaa mu na otie biribiara no nso ɔyɛ obi a naso da ghana ɔrehwɛ sɛ dɛn na ɛkɔ ne wiase ɔwɔ nyinaa no adeɛ ɔpɛ sɛ ɔte ne sɛ obi kɔ so ɛno nti ɔsɔre anɔpa a adeɛ ɔyɛ a ne sɛ ɔtoto n'ani saa ha no mu wɔ sɛ saa adeɛ yɛnkɔ so wɔ ha na wahwehwɛ wokaa sɛ wobue clinic no wɔ ɛkɔpɔn ɔtɔɔ kaade brɛ clinic na nsia ɔbaɛ ɔne me di nkɔmmɔ kwa me ma berɛ wo afiri foforɔ na wo afiri no ayɛ deda wo saa wo nipa no nɔyɛ afei ɔba nso ɛnyɛ kurom nkura nɔte ɔkɔ nkuraase ɛyɛ nkura wɔ sɛ wɔ akorabo no mu na ɔbo mu no ɔnam hɔ ne kyekyi obiaa sɛ sɛ na obiaa wote ɛne ho yɛ anigye na ne ho yɛ akɔnnɔ na ɔyɛ nipa a wobɛdɔn sɛ wote ase n'adwene yɛ fitaa wɔwɔ ade a ɔdwe ho ano sɛ onipa bɛyɛ ɔnhwɛ onipa ako obiara a ne nsa bɛso no so sɛ obɛtumi asɔ mu na wayɛ yie no obɛsɔ mu ama wayɛ yie saa nɔte no afei ɔyɛ obi a na ɔbrɛ ne ho ase ɔyɛ abofra na ne nso ahobrɛ so nti ne mama home gu ne mu mma no nyansa mma no akwankyerɛ mma no nneɛma biara ɔpɛ nti ɔnam hɔ yi ɔyɛ complete ade bi ohia bia no sɛ ne maame fi ntasupa bi ka kasafa bi kyerɛ no ɛno na ɔde nam wɔ ne wiase nyinaa wohyia no a ɔyɛ obi a ɔdɔ nipa afei ɔpɛ adwuma na adwuma deɛ ɔmpɛ ne agore wo ne yɛ adwuma na womfa bere nyɛ adwuma meka bere a time womfa nyɛ adwuma a wobɛyɛ ne tamfo woyɛ obi a woyɛ onni hawfo a ɔntumi ne wo no adwuma dabi na biribia nso ɔyɛ adwuma serew ne serew dɔɔso sen na abufuw koraa mentaa hu no abufuw ɔwɔ serew paa dodow ɔde biribi ba bɛbom na maserew na mokɔ na mmom ɔyɛ obi nso a okese yiw ɛyɛ yiw ne yiw yɛ yiw ɔno na nsu anuane yiw ɛne wobɛsu wobɛkɔ soro aba de wuti aba wɔ fam nea waka no waka na nti ogoni bɛkɛ sɛ ɔyɛ principal person yiw
saa na ɔtene afei bibia no nso no udwin abusua ɔman ɛne nkuro ho den na ɛkɔ so yi nti saa de wɔyɛ no sɛ ɛbɛyɛ sɛ bibia na adwene ayɛ tam ɛtɔre bi amta bi sɛ ɔnkere na nti wonya kwan koraa da na yo ɔno ne onipa ɔyɛ saa na ɔtene na ne nsa de emugo papa di biara ɔpɛ sɛ ɔreyɛ manipa ɔbɛyɛ a ɔnhwehwɛ sɛ ɔrenya biribi afim dabi ɔnhwehwɛ sɛ ɔrenya biribi afim ɛna fa adeɛ wɔ no ho no sɛ ɔmfo nipa ho asɛm hyɛ di dabi biribi no ma ɔka ne ane wohyia no a biribi akora nsiyɛ yo ɔnni saa ne koma mu no ɔnni saa space no a ɔde bɛyɛ saa nneɛma no adeɛ ɔda ɔdwen ho a no sɛ n'abusua bɛkɔ so ne kuro bɛkɔ so ne man bɛkɔ so na nipa asetena mu bɛyɛ yio nti ne wia so ɔwɔ yi sɛ woke sɛ menka ne ho asɛm a adeɛ bɛkye adagye bɛbɔe waka bebree na neɛ waka nyinaa yɛ nea ɛtɔ som a papa a yɛnim no no ɛm sɛ woni ntorɔ baako koraa atoro baako koraa ɛni nsɛm a aka yɛ mu na wobɛkɔi no nneɛma a wɔfa yɛ nyinaa de ma ɔman ne ade wakoma mu tɔn a ne yɛmpɛ sɛ yɛbɛtwɛn sɛ bio nipa na woda hɔ no na yɛka ɔrente ɛdɛn na wakoma mu tɔn wopɛ sɛ ɔka kyerɛ wo wɔfa nhyira nsɛm bɛn nkurahyɛ nsɛm bɛn yɛma the next 1 minute mɛkasa ne sɛ akora aseda yɛ wo de ɛkɔpɔn man da wase okuapɔ man da wase Ghana man da wase sɛ wote ase Ghanafoɔ wɔ America da wase mmoa a waboaboa wɔn kɔ so daa ne daa mesrɛ ne mempaebɔ no sɛ awurade ma no nkwa tenten ɔnyɛ akokora posoposo a ɔtumi kasa a ɔtumi yɛ nea ɔyɛ nea ɛkɔ no hɔ a wafe ntasu pa bi agu yɛn anum na yɛn nso ɔni hɔ a yɛn abɛgyina n'anan mu na Ghana agyina hɔ mɛkasa ni doctor papa yɛsɛ odum ase fifiri odum nti doctor ani apɔmɔ fa ase doctor deɛ ɛm sɛ ɛnyɛ nwanwa anapa yɛbɛda ase ne wobrɛ ɛne wadagye yɛntie na wɔfa so bi ɔbɛka kyerɛ wɔfa dana aka kyerɛ wɔfa ase me sɛ meda no ase papaapa na mmom ɔno nso mahu nea ɔyɛ ɛno nti na mene no ɛti yɛn abra bɛtumi bom yɛn nyina wɔadwene pa nti aseda na meda no na ɔno nso wadu akyiri nti ɔnkɔ so na ɔnyɛ nea ɔyɛ no yɛda no ase akora wote ɔnkre meda ase anapa yɛ sɛ daagye no ɛda ase ne wobrɛ no wadagye me so meda mo asɛm momma monka no ho asɛm na ɛntɔ nkɔɔfo koma so na ɛnkenya wɔn na ɛnyɛ nkenyanhyɛde mma obiara wɔ kuapɛmam Ghana man na yɛn nyinaa yɛnkɔ yɛn anim na ɔman ɛmɛyɛ krapɛhwɛ meda mo ase yaw yɛda ase dɔk wɔfa si wakasa waka kyɛ sɛ ɔntwe wɔn nyinaa ɔde agu abɔnten wɔse anwensɛm paa ne sɛ yɛbɔ mmara no deɛ nti ɛnyɛ wɔn ase na wɔbɔ tikya baaba awakoa no na wɔbɔ wɔsɛ mo akoa no deɛ ne yɛ dɛ amoako bɔndɛ ojampa kropɔsai oye yɛbɛba no abɔ bi akeka ho na yɛbɛkɔ demos ɛfiri demos pa ɛbɛte asim na no ada sankɔfa dwumadie bi ade aba ɔse kenkan me amammerɛ ne ama no yɛhunu sɛ akwapem kasa no mebɛyɛ me de anam de afra megu so a mesua de na ɛnɛ yi ɔmmɛde ɔmo ho no kora agyae ka na ɔnyɛ ne ɛtiw nkyɛn ɔhunu ɔkrani sɛ sɛ ɔde bɛgum sisi a nti ɔwete nti ɔkete mini mese obegum sisi a ene okwapini okroponi ka kwapem kasa asofere ase sebi enani wu enti kasa no ene achem abefra asante abefra wo se momuka agina ahyede ene okwapini beka ahyensode enye mukasa muka ye agina ahyede enti ni nyina ene ma yekekase ani a nimdifo bi onim twi no akwapem twi na ha ena broni de kasa no eye anwina de ahodo de kyerɛkyerɛ Ghanafoɔ wɔnom kasa asante twi eyina akwapem twi mu ne okrafoɔ kra okrafoɔ Bible enti yɛtena hɔ a makasa atofom saa keke rahosam kra na no yɛte kyerɛ sɛ okɔ Bureau of Ghana Languages a Dex a ɛyɛ akwapem Dex no onipa bi anti akyire Dex no kra no yɛaka akonwa no de ato Dex na Dex na na bu na akyia sei san sɛ ne no hɔ no kɔ retirement as at 2013. A young man who was being groomed to take over felt he was going to look for better offer elsewhere until there is no representation. It will be Bureau of Ghana Languages. Yeah, akwapim twi near the chassis. And yeka se amambre ni amane da okuma so yi
dama bi ebedi wo nkɔmɔ na nneɛma bi a efi ase yanya nteɛ sɛ woba akwapem kurom a kuro biara ne agori a ɛwɔ kuro no so anka obehyia adenkum dansuo mu ne ade a sɛ ka ɛnya deɛ sɛ toto n'ase nti dama bi a bɛma aka bi akyerɛ mpanin nananom atena nkonnwa mmerewa ne nkwakora ɛwɔ fie sɛ ɔma ankyerɛ mmabu ne nkyirima na wɔnom de wokɔ a na wabɔ ɔma no borɔ ankasa saa sɛ yɛde gyawa yɛsɛ yɛde gyawa na yɛde asoa wo nso wokɔ a na wasoa de ama obi nti dɔk yɛmmra demos na yɛmmra mowɔ demos no demos na aborɔfo no sɛ mekyɛ sɛ biribi koraa Queen Elizabeth baa hɔ mmere bi mmara sɛ na wɔ hɔ bi a ɔna wote na me wɔ nti wo no yo wow Queen Elizabeth ba na sɛ mɛbɔ Queen Elizabeth din no moyɛ advert no mobɔ na wɔka ayisaa na ayisaa no yɛ mpapa akura nti wɔyɛ yɛn nyinaa no tama me papa te ase no wɔn ma kwan na yɛrekɔ a ayisaa ne yɛkɔ na nkɛse ayisaa wow yɛ sɛ uncle ayi kisi edu deɛ wonim no hɔ paa nto menim no papaapa na wow yo ayisaa ɔno so ɔyɛ area kɔpa ɔyɛ kɔpa hɔ paa na ɔno no papa akura ne papa akura ne papa akura ɛyɛ next one nti mo yɛ neighbors nti yɛsi wa ayisaa ne ananto kɔ na nakwatia akura nti ayisaa ɛhɔ ne benena akura nti ɛhɔ na wɔyɛ I see nti nkurasefo no yɛyɛ sɛ yɛbɔ ɛyi soccer competition ayisaa ne yɛbɛbɔ no na yɛn nangu fam ne yɛde bɔ akutu wow yo nti ɔbɔ ayisaa no nam so medium hɔ medium papa tete obi kyerɛ enti dɔk mo brɛ so no na the most ɛte sɛ na sɛ wakɔ hɔ yo makɔ hɔ papa worɛ hɔ yi ne ɛbaa ne sɛ wobɔ Queen Elizabeth bae no yɛnante fie kuropɔn kɔ Mamfe Junction kɔyɛ ne baabae ɔkɔ no ɔbaa Ghana no ɔbɛtwaa mu fa Mamfe nti mofra wɔ school nyinaa yɛnante kɔ Mamfe Junction na otwam na yɛn baba yo ɛne Queen Elizabeth wow me bae makɔ the most na me kɔe no in fact wodi wɔn anniversary bi meto frɛ me namfo ayɛ kɔ the most yɛtoto yɛn nsa na yɛbɛrɛ wɔn biribi na nansɛ me kɔ hɔ no na wɔka kyerɛ me sɛ wɔn ICT center no asɛe koraa wɔn ne biribiara wɔ hɔ na asɛe yo nti me bae na me namfo di nkɔmmɔ nti yɛkɔ painti the whole building ICT center hɔ yɛkɔ painti metɔ 10 computers 10 chairs and the bia ne yɛakɔ set up new ICT center for the mosque nti me no kase bɛyɛ almost like a year ago masesa one ICT center nyinaa nti sɛ wɔ complete ICT center ɛtumi boa wɔ mu yes yɛtɔ ayi ma wɔn to say they can access internet and everything for school. Wow. Mato computer bibia ko set up new ICT center ma wɔn. Amma wɔn. Na dɔk mo wɔ hɔ no na adesua today teacher for no any facility no. Sɛnea mekan no yɛwɔ hɔ no na adesua no ɛyɛ titiri koraa. Competitive. Na teacher for no any da form weekends koraa bɛfrɛ wa bɛfie na wɔn akyerɛ wa de wɔ fie nti teacher wi afi teacher gye wɔ bɔ ha yɛn papa wɔn ti na yɛdu baabi a yɛdu. Mate sɛ sarbe na kɔ demo sa na prestige bi. Oh yo because na school no ufima wotumi kɔ akyiri sɛnea mekan no yɛre course ɛyɛ secondary school yɛn class no kɔ nipa 6 the Kwachimota. Yeah, Kwachimota, which was also a prestigious school then. Yes. And even now, still now. Yes. Inti na young teacher for no when ni kuyan na we young inyanum ejanum and young nanum. And yes, a teacher. Inti bibia how bia no na we do hakoting. Mebana ya babeshe amamre amane kasano na ya bone tofo ho ne asori na anyom bi ewa ha osre se obepe ti ebebo ama mahu ne ope ya mo pen drive na munye bibi kama otikari ma na otie okwa na otie emse ayi for nanti price for nanti krofo kakra so adom any comment ya omode bo aba so we say good morning my brother, God bless you for your good work. Yeah, that's it.
a friend of Kwaku Ernest AJ, no there no buy. Offer Maxwell. Also, good morning, KB. You are so wonderful. God bless you. Bless you too, my brother. Also, I'm watching live from Koforidia. Offer Maxwell Adi Diamond. Oh, Duchum. Or say more fire. And offer Unyani or say Okuman Kasa. And also so any or they ba ebe boy. Yakwe anima we so ewaha. And also so Samuel Amposape Binyampon. Good morning, Okuman. God richly bless Dr. Chumbuafo. May God continue to keep him and enlarge his territory to continue to help others. Doc, Osinyakopo Moa on Trawa Kwabamu na Oman Kwatente, Nitim Koswa Buada Sama, say Usi Buana. Nanakwa Kuchumbuafo say, well done, doctor. Say on so Boaba, so money yo, why are dear papa? Queenie Akufu Baden. God bless you, Dr. Chumbuafo. Sinyakopo Nsha, on your Kesipa, Nanakwa Kuchumbuafo Samba. Was nice. So ekoyi pa. Ente ya do jumi twam na ye ba akwanya ho utimi twa kwanya ko agidok na osa na no nye na wa head on be try to kakra na ekwa kama. Ente Menante brebre. Doctor Usu Obain ene se oniema city ede dwumede. As a rambler shada board the mouth. Musu wani aje pa doc. Adwum na kanya wo hunu. O se ebidi eba nopa ebidi ba nwumre. Bi madikan ekuye ho ana debi ede ebe nante brebre na yakudru anwensem unso anwum ne yanwensem a ekabra bomu nsem na eka manmo kakra
Jerry Hansen, yes, Jerry Hansen. Papa we send it was see a drum, ne drum or bo, and ne send your moon some city, a been a doctor here, or that's not rubber, only for 2 4, or be to no bafwa. Na would be a 2 koto dream. Jerry Hansen munina, you more bono tia, a prabomun sem, a biniman anti brebre, a jankaba nomania de otia, na utu dia, only for 2 4. Na udu 2 hofo and a doctor edi bi aka ho so watch motor near de nyina show bi ofri akropon na wakopi achi motor skafo ma school na odimu bi adusua no okasa ordinary results gu ha enye me nwanwa se na obitibiti otwam kra no we se ne oka bra wotwam ofri school ma wotwam kra no na oye Gadgesburg eye house prefect na de se obono modi bebre e wo school mo ogina mo konkuden e de nonyam e ba akropon se no guso a ore yi ene doka kasa yaka the mosque kakra yamra mamra ne amane sanse no ene ya bosse eno na chi nipa ban ye no ba bi efiri yen kasa a ye ka no obi ti oyo kroponi ana oyo kwapini otewe oyo kreni enti ene dok ye kasa no oba dok hu ne sei se o manfo no won ka wo say yen school ko ena asese sane ye kasa no sabi oba ba fie hura wona pese wona ne kambrofo se so be katwi eno nyina ka ho bi intina yen kasa reba fom look ya nyane tie kra se ko school wa na cho say don't speak vernacular, don't speak twi enti akoda na school ho kra ye hye ne kete eno nyina ka ho bi wa hunu ni nyina ka ho bi eno ka ho bi nti titiru pa nti ye ma no ye nkyere won twi wo fie nti obenyin no on katwi osi abonten a wona ne namfo kambrofo se we katwi inti yere say yen kasa no doc abrochira we sane wo kan de uyo kroponi uyo kwapini kwada no muno mka kwapi atwi wa kansem me mano me sisi se won katwi inti me kan story me ba no oracle class 1 no it's a way interview wo bi se ni say o kan profo ana na o say there be on kan profo na o katwi o kan Nikolom Kaza. Yo. Immediately, a prophet teacher for no, we say uncle special ed. What are he? Special education, just a one journey, what form? Hey, one. It's an okay say, Onka Brofonity. Brofonity. Oh, into Abu Frebe, if you know, what's your uncle special ed? Into me course go and be some teacher and say, Adan na meba oracle special ed. Ose on tibrofo na den non tibrofo na ose on kambrofo wo fie na me setie me ban o kambrofo na o katwi e chese na adwunu mabue sen o me kambrofo no nko ano abofre bia o school ma na adwunu abue sen afi mi kan san otoko odni shame odni watch onim nyansa sen obia o odni shame Sanet nti me man de me make sure say obekatwi no Dr. Minchwa no uti krom ha obiti America with all the resources and advancement of the man no insist say no matter what you must speak our dialect into uti krom ha na oma banka akwapimtwi no bana ne de how are you, how was school near there na omya science akoda ko school ho ya dika trouble say don't speak twi, don't speak vernacular enti ho no ye fanye instruction any ade man oba efie so a mo so connect just kasa no ye ka ho bi na ye di aye hunya enti nananom atrankonwa okwapehemia ene nananom madaroma mo kwa setina na mo dwendwen ne ma ho a mo fa nko adwendwen mu na ebeye yi a ye mpeda bi se da bi ye ekwapemfo de ye nkasa no na ye de ekirewo omanu mu niam nyina enti kasa batan yentimi nhwe emane ntofom sa enti yeyi da bi se bia fidade kran beka twi nko a wo school ni mo fidade twi nko ana kwapemfo nko da bek enti ebema bia ahemfo bi oba bi so ka say well say kwapemfo na ye baby I think we are a model state, we are a model state and we've been very generous, open to hospitality and everything and we must enjoy it enti say Dr. Ekano abrochire fo nkoda yi ka na oti abrofo eba bisua Chinese fo Japanese bisua ka say na oti aboasa entwada so a anopai ene esi atotuma yi mu a ho ayira wo afedie osonka kwapimtwi se wa enti doc afuto na ade be ma awofo no efa yen kasa ne amamre ne yamane no ka bichire wo
Nietene se wo fa nipa bi a se mo yira mo kasa na mo yira mo religion na mo nye nipa bi o. Nti etese ye bomoden na yen religion ene yen kasa. Yesom anyesa yenye nipa etese ye. Nti etese ye mayemma no ye kire won yen kasa. Because yetia ni yede kan brofo yan. Hina no baba no bekese wo ye Ghana ni. Nti etese yen kasa de ye ma yen ani kohu. Eno ne bekura yen akire nipa ko yan ye. Yes, so kisi so ba dane anwea ne dua de epoma no. Oni asase be da forma ye den ne dua ne te ho. Enti ye be ka brofo ne den. Ye ntimi kan se ne Queen Elizabeth ende ne nkrofo be ka no. Enti to da ya mo miente so na ye nyai we kan say dwaye o se de na me de mi hu se mechanical na ye kan ye kasa no na na obi hu se yewu ye kwapemfo ye danso na ne matim enye kama dok na no ada kwakwaduanfo no na fofo no aya ka chom se mechia wo na ye pese pagya kwapem kasa nim na amamre ni amane enti dama bia no bia ye be drama play eni ade wo kwapem hinanim ho e kosre ho a na mabu no abeye niema ewo yen kasa nim ne obetimi anyan na wanyan ne obeka nwensem ne sansem nyane yaye ne kama na enkronkro no so no agore no yawe se ombeba ebedi agore no bi odwura bi a ne abodwa se nende eye ekwapem dwa de eye ekropon de ekwapem nyina odwura enti ye twa na wo se miemie no de agore ni ba na da no obedi agore na mpanitina ase na ye de kaka nananom na ne omaye enti du ha yebo pinimu na emwa bia mo be mo to da anye sika nko a mo bre no madaje ni mu nim die bi na ese to da na uba busy usini o shadow ti na no ATS University of Ghana Medical School na ko chom kakra se hanu twa ne sia ne be yi hanu ye ne sia na nyina ayemo a mo de ereboa enti anopai dwumadi de obaso a abodi ade ma wa ne se wo ye lifetime achiever obre nyina wabra bo nyina wonkwa na nyina yendi ehun se wo ye osahene wadi akon mama na osefata sanse be queen di fatana na fatana kono eda wase se oje bre ni adaje na bai na ne wo ye ne so ye bompa so be bo akoanim opini akoanim na waye pii na ne nyina mu be ya na ohia enkwatenten ahoden ene nyansa ne nyina yakopon fa nomo ne koswa adwen ho na eboa yens na osi boa wo be koi accidenti na nipa ti ase bia na nipa bi boa okwan bi so doc mo ame boa ni nyina kwa mo midin o na ayese wo ye yie obi ahunu yeda na no be manya bibia ani na me kura mbe na nti ese ye die obi ahunu yeda nti kakra wo be kai no da ma se na yensoro so adaroma o se me bo obi din ma mo obi din a wana akoyas mama me nti doc ontimi mo bia din ni nyina ba kakra wo be kai no wo bo a ekosi ho a o ya no wa yen se and all protocols ni panu do doso okay inti ni ameka ne se wo se sebe enemdua so na ha ma husuro okay inti me husuro ndua be na won so me husuro nyina no be da won aspa papa be da won ase na ye nyina na ye bom menuanom nyina me da won ase me ma me namfo ene amang nyina yan ase na wonyina kan obi nti na yedu bia yedu no nti me da obi ase doc anapa ye da sepa but obekwa percentage mienu bi aba ba ko hia me pa o se sa ademinsu no wadaroma abra mo be ye besi ne na say mi sa anya bia wanya kwanya bia kofa ho akohwe nsu no ame be de mentumi nko ho ye ente wo si video bi ye na ya ye mfa ma na hwe kwasi betim dia to na Dr. Hekakra na chi asade atone line mama no anya bia akwanya was da ma bia no mbesa abo ho abeye na say doc enya kra o enye what can na mate say enye but menti ho ye kwasi politan kana msi wo no I have a since when begum no na nyina apa ya kaba akope enesi so aka na no so apai what they say mo ye dati bia mo sisi so na de nyina pro awe na rechi o magigi sika no etwe bi mo tonji sika no besi ne o man fa aman no enti o man penti ho ama nso na kadade na ka penti ho de ka penti na egu form araste ufri ha mese madaje me brem no nya be dia fa ho ewo Hanover ho no
Peter Hall mo ho no bo sesi ho ni nyina pro yaji agu fom ukọ nsu no mu nso a pumping machine am de kosi mu no doc photo no musesa nguso na doctor hwe kwasi mo fa photo no so still photos nyina nguso na doctor hwe bi ye de nya asbe ma no na o de akọche na mfo ze ade ekoye no ne abani na no kan se ka no hwe so yie go na go ntu so hwe so yie na go na go doc enso no na me no kasa die efi okroma nyina twia kogu ensu nim ademi obatampa ne kro na tena yie na enwe da kwasi broni atro buku bia fa kropon efa omusu ho a obode midin se very cool spring water enwe da ene ne omaye ni so ba adaje ne brin tuntumi fa ho enye e video ne be ma yakokrom ne krofo akasa yakohwe ene e wo se etimi revamp ne ye na rehosem ne se bisase senso we ne owo kruti a osadom no mse na tie bia nkonom sanse bisase is it wholesome for human consumption enti ne akobani yo wakamate mehwe na degree betuma tanga ye na ye de aboa na ye bio no ye be ye piaw wo de wa ye bi pen wo kan enim ne obetimi aye enti ye dase papa wo kwa fankra mo se na anu so ayi junior school kra no de ayi cement paper kutoku no ma hyanwa no mtete so na mbugu do mo sere so na omo tworo ewo ho na ma bia ye don so e de ne be ma wo kwa abrofo no famom ana eduwa bia na se egu ehun no ma se twa se ba ne sa se akropon bra ayi risbe ye gine tina ma presby chita Ghana nyina enti ayi omo kan na ye se Ghana beyond 8 ye ne kan san boa omo e kakra ye ne kan san boa panifo no omo no wine ne adom keka adom keka ne boy ensem ehiamwa hwe nkonwa ewo ho akoda nya nkonwa na okose ukoya konwa ba akwa 1.2 which is 120 Ghana 140 ni pa ne benya 120 140 akwa teacher ni say me the admission mama wo na baby akoda ne betena na bia me de metimi afford na me nua ne nso apo wunua nti enra me kwesere bi wo so me hia so nye tenche me waje me anu ye so beye na ye be koso asresre na mmom no aya ne photo no be ma omo ba hospital ho a say o ye ma free na hwemi krom boan na omo moae na ehiamwa wakamate na wase mame kan kakra om de abesfo so amawi na yenya akwan na eko ofe maso said God bless you for the love you have for Akropon yakopon shapa say owodo ema Akropon ekroi yekoye ni ma we so o say Alex Opari, good morning Okuma Radio, you are doing morning Okuma Radio, you are doing well on the Rich British doctor. He's trying to do something for his people but they are not helping him. And he consulted the Ademi pipe. They did not account properly to him. His hotel and that to his own family people. Oh, my friend, what they are small. I remember when his mother died. When they came from church, I remember the DJ was playing gospel. Doctor came and, hey, DJ, we just came from church. Stop playing gospel and give us Adadam. Yes, Doctor Adadam ni or Titini or Peniba, no. He bought car for his boys in the house. Like Kwesi Obuo Bisa, Kwame Boafu and Kwame Kunadu, which were able to work with his Ninja doctor name why you was for answer phone Trimude, your mom come to Joe Melissa, a chess doctor, a born so then the brat wa Bobia DJ. No ma about kwaso ya boss ya gospel was on them who was ba man nemu say don't find nwenwe ne ho a e na asa kwasa bisufro ye pensa doc no I don't know someone amposa Pebinya, please tell doctor to visit Latte Health Center and support them. Imye ha ebeba munyabotre MC amamu MC ofri latte omoamo yamo Samuel Amposa Pebinya, teacher Brafoma have heard about your good works. Teacher Brafoma ate wonka ninyuma pa oreye omoda wasepa. Auntie Becky, God bless you always. She have time for everyone and very open to all. She's very passionate about her work. Auntie Becky, also power and that so born body papa. Last time Ben they now to a bow phone. And they must make him when I make her. Now bow phones and I say, oh ye midwife, when the a phone na juma me kai pa. Can I not to be abo? Can I auntie Ose? Ya to be abo. I can be police. Anyone see ayi we nyam kan ya kakra moton ayi I didn't say pay munya kakra kra wo so moton ayi Macintosh
near my dashy. Kakaba, Bob, Quack, dear, most of Tomoha. Now, brighten the corner where you are. It was all matter. And you never be heard in brain. Okay, Obi free American, it's on free. Now, on Famra, now, you're one doctor and Cassa. Oko name Hanswa, or say. From my infected to honor the free buy. Don't know the Biaba dog, Omobo, Basso, Papa. And as a parent who you would say, he to a mona. Oh, said your talk, come on, don't want to Alex. Dog, Obiaba. Hey, dog, MCS on go for some friend, no casa. Everybody told the baby, I'm free. Chairman, my main company being Doctor Hawaii. Doctor, it's you, casa. Kwame. Bro Tony. Yo, meet you. My wife go. Yeah, brand to Toki say do na no ka say. Chama kasa. Me my wife go. Na Kwame, wan ka say wonim kotochire so na wahu say ofi akura pa na wabedu baabi a wabi. Me track no akai no. Eti ma wohu say sabe wonim kotochire ni mustache nyina nyame aya wadom na wabedu baabi a wabi. Onko so no nka ho na hwe also. We say who here ma mansan nyame hirawo bedase your board chairman Yera Emmanuel Ntoki Sedu or some na ball line mu ho ewo aisa ho no na kwatia na kura ho wase na mo bon koto kakra bibi obe okay wase mo be ba koto ne kenteni ade de mo ye na mo de kwaje mo ntare na mo de gina odwani mu a mo jama na mo gina mu some koko for dia koto mo de ba bo sha de ba na we dey so ye di na ni je sem ni say ono ni executive producer a obo am hye say adwumadie a na ye bo ye onua Ntoki Sedu ente enei ase yo eso ba bia no pesa obekasa o frɛ nem say ni anugusu nti o afrɛ nti on sign frɛ na on kasa fei doctor special se na waboa kro ne de intima ne nkɔ esu de agya kwa ye nya wokwa obetimi afrɛ 0551 66 7755 0551 66 7755 and 0270191971 na won komo bia person catch doctor emesra de doc pacho me ba school fees doc pacho me fere tumi ye mpe no wa ha mmodi an wabo no bonaba so na ono an pem emwa ba na de boa kro ni nyina eme ya to ayi ho agya na anim na de ye mpe sa de no ufra ne waya dada onim no na bonaba so se me kan no nya na abejo ba school fees ne ayi ukoware abegis ka ko ye ho ade mpe sa de no me wacha udini baby a wo frefi yo wo frɛ me Kwaku Esare yo me comment for hina skwa hene doctor de na yeti program na ye hu say doctor de nsema waka nyina ne waye nyina no kware nankopɔ nhira ne papa normal na hoden ene nkwatenten yo ye nyame ejaw no ya da se bebre onso betimi afrɛ na opeso ka beche doctor na waka kyerɛ sɛ mdi kan nya na abejo ba school fees empesa ofra na wabɔ na baso na atimi aboa no na ahofro nsa show mun kran na omso atimi aba abeboa anwumi de ye boa to ase Mama wedi kan kono Mama wako Mama esi won ye no ye ba chodi ni ba bia frefi Chairman, good morning. Yeah, dear, na udini baby afrefi. Yo, aja kwa mtele ni akwa Ponsina Junction. Oh, wadaroma, Dr. Tio. Yo, ya Dr. Chiano. Jamani mbona jima. Papa no amze wabobra, wabomudin wa ye, wabua kwa kumai, wabua gana manyami Chiano, omana huandini kwa ntintin. Program ede biya mekasi media me kwa mtele de every Friday de biya hana mitimo, but Friday program de mafani se World Cup because mpeni kwa wadi womba kaunga kuisa mono omu abrabu nsemu na enyeze uwe kia obenye bibi edi abobra ye sise ye yufu ni tiye because uti papa na asema okano on sort one day no wanyaska o statika kakra biye nyankofu ne ma metomba ye no akobua no sise yufu ni pesa ye pesa ye sort sisia na sise de kemu ya iskani tantina de jese ka oni ni man basa ko so man yamfa nyezi man yamfa ndo yamfa ne bisi nyezi nyamisira pa
Yo, Kwame, yɛda se nso wobɛtumi afrɛ na wode ɔno de sɛ mɛm sɛ call no baa na ɛba mofa ne so ano nso ɛnto so nso wobɛtumi afrɛ 0551667755 na wode ɔno de sɛm atuwa na yɛkɔ anim a ne sa wobɛtumi afrɛ msla no afei deɛ so ada hɔ na yɛnkɔ yɛnim Dr. Alexander Kwame Aniapam Chumboafo Accra san sɛ ɔyɛ Achimota old boy biara ɔyɛ Accra na ɔde abɔ no na etime kama enwumi de ye bone ne saa frɛ enyame me number yi obɛfrɛ 0551 66 77 55 0551 66 77 55 and open so 0270 191 971 0270 191 971 but ne kwa humane so eye doctor ne ba Abrante kra opeso ne kasa Akra we've lost him montumbo na mfa na so na yɛmɛsɛ enema bɛkɔ kama doc obaba no frɛ ya America no wa thing na bɛba na so abɛgyina so but setie bia no yɛbɛka ɛde atum na nema timi ay kama doctor Kwame Aniapam Chumboafo na ne nidi ekita ho yɛ sorry so anesa waba onso obi aba ho ente mokeka tum na yenko na o my person kaba kumi na doctor nsore na onkotoa ne dwumadie so na nema nko kama pani se obrapa hoi e won taban obrapa e won taban obo obra yi a ne do abetena ha ne nanna wobonka die hu no tawane ade a umura ha kra na wabepie studio ha te sesa abrabo ye kan na wutie bi na won se da bi mansa da ma bia no oman no ehia na ebodwa kra mentimi kofa ho bi ente sesa abrabo ne nanna wobonka die ne ho asie ho nana bola ho ekaso didi bola so enye enimbu ase de mawo na enye kama kwapemfo mi nipa mo danso na mo bibia kama obi aba ho bacho odini ba bia frefi open margin ya de na odini ba bacho low redo kakra low one over ma aha bacho yetio alex oparini ayin sikitrom bacho kasa yetio me ma doctor yede wase bebre brongo so mrante waye bia mayen lawyer beka ya selini brother baako ofeno ore ko an sikitro me na me kasa yi lawyer fi abrochiri ba mo mfa ha monyese papa no waye ade papa se na me kan no enya se bia ha me se bia oye bibi ma na abusua na mum ye mrante na ya ban wo ba no wo boy ya yensum na dachi ebetumi abedan abaye yende onso odin ba bia frefi. Hello, good morning. Good morning. Udin ba bia frefi. Frefi amishada frefi kropon. Yo, amishada oyo kropon ni ba. Papa. Eni yemo wachi a wo ma good morning. O kan na kwapim kasa ne kofom no. Che bie. Good morning. Ya de na. Aha, doctor etio. Doctor, it's yadu pa because I say somewhere 2015 no institute we scholarship scheme of Presbyterian University College for pa. Ba me beneficiary. Idana sepa no more de abua. Idana se amishia no. Yes, so yada se yenko ha na yenhwe ha yensu die na yensori so akonete aha doc scholarship no scheme no yes afibia no AET ekropongfo mofra no obetus nya Oracle Presbyterian University no na yamano award nti afibia no President Church choose Obi na Yaman Award na Oracle University, Presbyterian University. Wow. And no, in the name of my mama. Mami Kwanza. We have that scholarship scheme in the President Service at Afibia and Obi Oracle University, Presbyterian University, Yaman Award. Okay, when can you really free you? Yeah, that's more majibi no. What for sajibi, ubajibi, wajibi, what for dog, career free me. Dog, yeah, that's a pa. Yeah, call line so yeah, Oba. Abrante Obama yemo achi akosi sei
Akramachi o. Yo, ya te onka on pom today. Yo, ya de Nyankopon ase. O free London. Yo. Akra na udin di say. Pacha me hu say papa be hu ni pakro ka say na. Na Maker, are you ready? Obe hu ni pako. Bonimrane no te onka bonimrane. Are you ready? Pacha from Pacha you kwamra bembo. No. Wakra wahu. Kagum kamifa wakra ho. Kamifa wakra ho. Kwamra bembo o sentasi ata. Ohini bo che ahini di. Nimrane no. Yo akra ohini bo che ohini di. Ko ni me. Pacho me refer catches papa, yeah, very proud of him and all the things he does. Now there's far and few people like him with all the work he does. I'm very sorry, sir, but me train I from kakra because baby I me train me nkapi. Pa o kasa o kan e kwa cha o me che kropon ha bi. Kasa yanko. You inti and also long may his life continue so he can continue all his good work. And I say man pesa me kan no. Be Ethiopia. Akra ye da say o papa pesa ka bibi. Akra o say bomodi akoko anim na otawachi. E da na ka kire obayi. Ka kire na akuya semichi ani. Okay, Makachero. Oh, swimming for Busi saying to Makachero. Mate. Okay. All right. Have a good day. Thank you very much. That's it. Bye. The boy will land in. There be send papa. Ete yempani tibri say na ye bona baswa na esefata. Me ba cho yo. Enti asi. Yo. Ene em say ye de besi ha na yada doctor say na obekwe no the test message aba. Send your bomb running no nisi ma akokwa so de jakwa enya akokwa enti wadaroma boy mrane kakra wa hwe appellation hodo ade bi gumu a boy kakra ni edi kan beda nanase kugwa abota so okrekpambo nana enti nana meda wase se wonti wama eyi ayi na megina hei me asunani wase asuna rempe akwa ejina mu atuntuma na ne yehu akoko fufu akoroma hyere nso asona ono monsa no gware nso nwini nkuruma kesi wo madua sa no nya baabi abayen eye achem gya nkuruma nana wayara amfa no komo konfu bewian ona mfiase no obisa na ntwuba ha bampa bosi wo man ewi akiri no wakare adua sa sekafo na bata ne batu achi asona rempi akwa piao na migina hei me okroponi wase okropon kwa dua me suno di me aboyafo ni akomafo ya wodan gontumi dan ntua okuma da wrantu na nan me dan ntua asase a chempon odidi duam eho no nipa nwu ya wosien ekuyapem etibrenge se fori twedi ampon adehye na meke ekuyapem anam ne den meke ekuyapem anam ne berikusu edumere ku adujan amankwa akronkron obirikisi bir mogirigire ku akwajanze bu nananum eda masio meke ekuyapem amam ne yaburi nkunkire nku ya nanansa awa jaba kwa jo mensa nananum yeda mase meke ekuyapem anam ne ahwere asetwi asen adawantu omankesu ku aben oparatumfo ya dehye eda masio meke ekuyapem anam ne tutu kakpeda patram meke ekuyapem anam ne mampon kontonji obu ehi akuma ka motoni amufura surun akoko ya sama nke efu ya netida ye oswange nankroma wose mampongano mase orme gurungu ansana wefina samase beke kwa banam ne amonokrom fiansa davrantu omankese kwa ben oparatum fu ya deje edamasio beke kwa banam ne manfe kwa jotoku ni abiwu jama akoti o meneso no wasafu tenten jamvia jena na mantia onana edamasio beke kwa banam ne late ekurubi amanu asan hye mabufu ekurofi ura ne jadun kanza o se mente abo biru ba kere letere ba kere lo beke kwa pama nam ne abiru kwa abo so chere no madakase konkron kwa me hine ku nananum beke kwa pama nam ne dawu ampani kotoko beke kwa pama nam ne nana okugwa abota ase o kere so o kere kpampo nananum edamasio beke kwa pama nam ne edukurum esian so kotoko okpete rupe edamasio meke kwa ma nam ni asese so asase kokwa wo mabiri anamo ya nananum edasio meke kwa ma nam ni epredi okonkromo ni jeki edibu eni obunum yima adehye
yedamasi osi if yanka mago mona mdi wachere mabai if yanka mago mona mdi wachere mabako opekre se di jande du ko ampete ja mo hu donga du kra hinka takata kra hinka be fie kura mpom ofire chechirefo so furo konkuru be di atuyo yesen ko to fren ko to ba yer ko tia danse danje e wu atu menke bio no doc, all over these years you have memorized this Debbie Awokana. Ne tini say wow. Oh, we dey say kwapim keke na mekan opa I will see a gumi opa baby am we are me yoko nani ekona yo o se ekona no chwana na basa idi fi ado ewom ekona nya suranka omanwon enima da na nya nsafo a odi akwabu ya di adwini enima nana o firi mase ese aman ekona SMP atara eturu hon Because you say count it. Yeah, count it. Mr. Doctor say, "Oshie free him on kind of very interesting." Mama said, "Me say, and you be away na no. O children he. There be more na make me say, ya ku school na Shakespeare. Ya read by heart. Ni ya kan. Inti etise me to me kan. Inti me ba Ghana. Na me ba no na ochia me buaf. No bonkroma mrangan. State linguist no. Yo ne wafaswa ha. Timi buy ni books abachiro nyina o de mame. Eno ye video audio mame. Timi kwai no I learned it. I really learned it. Unyi ye na usuai. Yeah. No America. Na me buy. Doctor, inti ye ni ye mobu ni inchima ya bro eni. This I'm saying young education no. We are orienting it towards the West instead of say make it something that we feel proud about. Practical, something we can relate with. But guys, akwam hine oba abruchiri na before Mike. Let me say akwam kotoi jami ojim okum jami. Akwam jemi nan totumam o se ojani ho ne waje nam no. Ojani wodi afa me nam mam o se nam na hyew. Ahyew di afa no so mam hwe o se nso no so ojare ko. Obia wo fia kwam no oyiri fia mbasa chi akoto dade a wo mon kashire ne nanu amankere kunu akoto tenten ohime ya afra kuma hwe wanya goose awusia krogume yo ohime ya afra kuma wo finya na wase ne nanu dise baby abebo ya mebo ni nga mranga cho. Oh my goodness. Look, you see ebina ye ba ya ye bisa say amamre ni amanere tofo so ye betra wa hwene han na nanom kra bu befu hen dama bia da bia beka se okwapman ye kuro a enfa se nipa ohu a ye huna I don't think nanije because ne pa ye wono ye to kwa ko me ekohwe ye se kohwe paga or they say adentem. That's what they have. They have preserved it over the years. It took carefully as a correct, then Chemopaga. Now, ye cassa a danson. I never cassa gidas and say, and no, na, ye bet Bruni the church or ye the church is any. And then we sit down and we're losing it. Ya mamrene doctor, the beer, what Nakopo Pajano, and Brasenti. He came back. No, I can't lose it. I be fat. Me for so about Frocos Kukrana, Ebiano. When ye akusuku nyina we could do a chimata suya niema we nyina Dr. Juma says pap as have a fat. No, me pacho, my desert dear back, boami. Ne boy, na ye more mabuni and chewom. Na sene waiting me who no memorize ever do say no. Bessie abu nebi and in a cry to be for the AJ was in Tagaboya Henny. Do to your AJ woman. Takraboya Henny. In Tagaboya Henny. Aje kodi no yo kwasi ene aje otu aje awo what's it okuman me be tie say yetuo ya so okuba youtube ya pem egrofo we what's it kwa so duma mponse jama hia ngose ye kwa so duma mponse jama hia ngose ye Jamaiya ye kwesanti achichere desuya. Jamaiya ye kwesanti achichere desuya.
Achechiri so yengo se. No. Asidan oba ye niaje papa na yese agoro anase gori eye de no na de esemkura asefo enti wo se sorry no biba na ye be pese ye be se nya ofiri su bio kwan ba mu a ene mama be kasa kwan ba mu a na ya san yiro na ye de wasi ha biem na edon de amamre ne amanne ne mrane ne ade no ye ho adwuma na egusu etoto o se yeto ya so no president o se yeto ya so no apaja nwom no se paja krofo ade dadodo ayo apaja ayo bi ayo apaja ayo bi ayo ya kwa mo nwa to apaje aye nana bu afumani o aye nanonya ne mani o okruma sa frese asefu abeja dachi okoda be hia yen amre tufu antio okoda be hia yen I didn't expect the whole day. But you see, sa winner and can't. What is I can teach winner? Yes, oh no. Okay, you tell Coco Diabe. Inteso yiri bomba. Thank you. Abini mampongo 20 ekwu amoya da sebre nana. You oni afam. O si nana bedi ako. Nana si ama nana oboni odi ni fam akwenten. Nana bedi ako akenten nana edu amoyani. O si ekwa obetifi eko bi nkwa nkampese yereko. Nana ofura agimang nana. You are too learned. Sabi. Ese Ghana man nyina hu. Na yede enyuma bi sha wonsa. You see, yeyira. Ayareho yeyira. Ye duani die. Ye ne ye. We want to behave like the white man. Mana me kan say, broni ba ye no. Eno kokota. Yes my lord, yes my lord. Sana nanom kasa na chia meje so nana kasa yo. Ne wo nana no mo adwen yo. Broni di glass ba ye no. Sana nana no hu se dua bi de to a otwa na pa mu a na yi mu a edum so yeye. Na se bio broni ntuma. Holland ntuma. Ene kente ne se. Enti time on for doctor man no. That was before how no man no ne ha ma emie no mo. Na nanim se be se yesinum. Me kai ne nanom kwafo mu a na ye benum so a arom. Obu arom se na obu mu style bi se na opan so ani a bo so yese na ye nom. Ese ya tue bibia twene. Ena ayareho but me hu ono ma nyakopon abo mu a omti abo mu wo masua no do masiye abrabo mu na osa connect to amamre ne amane a na emife na emide na obi se ofo bi se nana sante be di atu do chi na himfe no pantoma na say yes this is what it is an astute lawyer but they still connect even the doctor di yada say nana moko asitina mu a these are people you consult, you bring them to help us groom because we are role model. Yes. Obi tis doctor onima e na okope bi asua nana no madaroma mani nsamo ate momoye na mo penso ni abani ka ba so patrol na aba na ni timamufu aba so ahemfo na aba na so enkamfu a ni ehwese na ebesi atoto niama ni achi anyira why look ya dasi ene obre no adaje nso medamu nyina ase nana himia yo nase because enyo no yanka yiri maso enti nana ka samba no mama ka say it you doctor on kai me doctor say kai no na bi wosi obi ne there for monkro doctor kai no what's the kai no na obi be can say a small world. Yes. Now no be share no I'm say Dr. Boafo. Tinam say minti di ni da. Na nurse ne say so hunu na mti da bi. Doctor minim no de Boafo no de twum Boafo. Na Dr. Boafo de I introduce no so say eni apam Boafo. Nti na fe confusion obi be say na e basa. Enti madam for him ba ko na me kan program no. Ti make no one sama no so twum Boafo na mse
debut or no anka me hu no nye twumbo afo so me ka jo say you twumbo afo na me see you it omodi photos ni ba me hwa na ampa Dr. PTC okay dachi you twa so enti na ni nuanom ni ye namfo me by PTC in the 70s enti satam na me share doctor na me hu ni bio think from 73 or 74 and almost 50 years. Wow. And me share ni bio me ti no me hu say you no na me say nyame ye ni me bia na ye nti ase because me nim no medical school. Okay. Na obedu baby edre na menya chance to meet him na knowledge also no ho brasiens da ho brasie ne bibia no ti me grateful sure and I me blessed to say menya adamfo ti so no because mo nyina nipa mo no mo share mo di agro ne ade mo ni baby a obi abra abobekwa kwesi obi okra wo hu ni da na odi ewu fortunate ones in a share nipa woman is sign film halabrem aye nyina almost the same age group yedeti he inti medana si bebre for being who he is. I'm still in shock. Yes. Manu to tell me still this is more spiritual than anything. Yes. Doc. It is. And yeah, that's it. Yeah, indeed. Yes, we are a lifetime achiever. Na in fact why ya manabro yenso bibiara akwanya beba wo no ekwan kakra bu won a wo de ofre mama na wo de bra yeah me de na ye bie beja na abetena ha beba okay that's it akra me so me that's it sɛ wotie dwumadie a yɛda wase sɛ wogye berɛ ne adagye na wotie me kora sui na mekyia me maame mama sha mese Charlotte Asante mama anɔpa yi ne papa yɛ Asante makora mo nso mo mpɔ mo tedɛn yɛma mo nyinaa kyia anɔpa yi mama ayaw mama mafew papa a ɛnram ho mama ne gye wo mpɔ mo tedɛn Dr. Opoku Benson Doc na deɛ neɛmeyɛ biara megya aba meba bɛhwɛ baabi yɛduru sane sɛ nneɛma ɛkɔ kama Dikejan yo anapa Dikejan ene ne birthday no yo Dikejan also so baby obi a Nyankopon ka ho onye okese na ontre wakwaba mu ontre wahye mu man oye ni papa anapa yi ofa yaw apia anapa oti eka also so ye ma wache apia yosin apia woni see you e de ma superb lounge mane nyonwanwa san Nyankopon ye na de YB ene mo amaka nyina anapa yi Auntie Lucy brackets mo nyina e ma mache yes sorry sweet anti sewa only Jesus can save ma umpo mo today na maja ya jay agra mo nya no pai e mo nyina chi kwasa jay ene korea agima eboa me anopai aboafo no bibiri misime kasa na me sorry na Kwame Imperi the finest na otoaso e dia ma Dr. Anwumi tie ne famu aba e fa bobra e bi su yi medin e de Kofi Anso bafo anso kurei aboa kese oswana ne homaso enti Well, more coming up. Because good music can be so hard to find. Get in here. It's your boy Travis.
Okuma Radio 97.1. Yeah.